Abang, salam betul ni din kamu. Nah, wait. Si mechi magi na mpese ni isusu. Sa. Achen. E fa papa ho. Papa ya de bia. Me dwene wa me nti ase. Wo beje de se papa pese oboa o sei. Papa ni apenyo sei. Papa pese oboa me. O pese o to kokufu man. Uzu. We ye mini apenyo. So asma kan sebi. Me mfo aso. Me umfo aso sei. No so wodi kan aboa me ansa na wa boa wo ayi wo sei wo. Nsame nti. O say asma o kan. Wan dwene ho da ehun se nua panyi o sei. Enka ne no ma boa ye pen. Wan dwene ho sa. Ende ba dwene ho. Ana de to so biem so. Oyeye nua. Ye nya ya abusuafo. Nse papa boa na enye hwe. Me nti ase kora. Ye ne ne tia da wonya hwe mai. Obi wa na o se kwa kwa japade ama ayi o sei. Eno se me nti ase da. Oye sa o ya ni bere. Nua panyi kodua ekọ afom bi a one okọ. Nua panyi o sei so. Ye mu gya no se papa boa na boni bi anim. O mu se boni bi anim o ne so ye ne papa na atena sa. De be no wo se papa ya mai da. Ti wo so ye bibi mai wi ansa na akọ boa o sei. De me ka boni be ne wo. Boni wo mu. Boni wo mu sei. Boni wo mu sei. Wo kra nua panyi kodua. One ne kọ afom a na mate se one papa di nkomo. One ne kọ afom a on sidan do ada papa bia. Enso be se ye to afom a. What if you want? Me mbon pa kodin. O be se to afom a. On su mu a on sida enya de wa do ho. Nua panyi o sei e be se abon ho modin. Ni nyina ye di ni ba, ni nyina wa busua nim. Eni kwan se wo ye ni bire sa. De make anya ni bire. Who ne say de make anya no kure. Wo ye ni papa na wa ha. Se bibia ni a, ye no so odi kan hwe ansa na akọhwe o sei. Wo de akwa adwendwemu de. Me de kwa adwendwum kwa me no nya adwen. Nti me nya ya o nya. De o so ti ase se ni nyina ya busua. Ye di ba o, bia ba o, ni nyina wa busua nim. Ti ase sa. Why? Ase we ya da na ma adwene o. O so ma me da na wa adwene. Fi se ye di ba e wa busua nim. Enko ba bia. Me na mu ni se de me ye no so ye. Nso so waka ne sa dia de nya hwe ma ye de mate. Nya botere se wo se wono kompu kwa no. Eto de bi kompu ana se ye ho kire ya ono ati me boaye. Ma nyene sa nti de nya hwe. Wa nyene sa. Ampa de nya hwe. Arampa. Me de me ba ya etiawa. Me pa asase. Asase. Aso bi na ni me twetwe nkomo bi sase oni yonko bi o se de aka bi hu asema kire. Ai. Yonko free esi. Me pedi koko wo so dada. Oh. Ani o de wo ye twufufu am na bonkwam. De ntia me kasa wo ye twufufu am na bonkwam ni se. Me ntimi nkyere sesesi am no kase. E da so da ho ana se. Eni ho. Na e kan se wa wo bakodua. Ono kra nim sa asase ko. Ono so ne ma twetwe ho nkomo no kase. Wo na wo yonko. Ai. Ti ne me susu ho nkyere se. Da so ho de ya. Wonim ampa ben. Sesi e mentimi mfa men sensi me bon kase. Wo ho ana se ni ho. Na mesa hu me yonko no afri esia. Mate. Na me na twetwe nkomo se da so da ho de ya. Eni emetia wo na so. Me nua ba o se hwe ho ya Bodom ba. Se de ono ma me no me wo fa na nkata kra na wo nya me. Oni nam kurum abasa kosunya no. Onso papa japade a oni o ma me ye nyina papa yi wo ye. Me nua ba ni so ne ban. Ya ji ni nyina afri ni nsem. Ti me pedi koko wo so dada. Na nka ma to de ama wo mu. Na ko didi so. Ampa be de. Ma me tu di proko se abedom. Me asuma yonko bi ani e frɛ na Bodom sa. Chese wo de am se
Odoma nkoma na nanom do bedum kuri ani wabusua. They say why you open cocoa for passing na say wo fa so senti. Me nya na ne se me die ho ba bi kura na se mepe se mbe dua no ba ye bi wo so adi bia na cocoa no kura na se bia da ya menim sa asase no benya anya ni nyina na cocoa no kwasem. Awo so yenya bi a ye nya bi susu a ni ahwede e be so ni mo nimu ya friends free agent cocoa jejina so na nya asem keto na se se awi bibia na sisi ameni nheda nyi mate se me nana kwabrada me odame ne kwaye maba tini nke entoa me nanka ye nya me nanka entoa no ma na odame aba we so abedu hey odame flaso kole abedu flaso kole abedu odame Where you going? I can't where you going. Where you at? I've been going. Yeah, what do you have done here? Whoa, where do you do so poor? Hey! Now what done? Oh, where do you mean coming here? And you're moving out here. That's so poor is Suban. Yeah, and you're moving out here and you're moving back for summer. Yeah, Dufie na ye abano. Papa you know see fa akrantie ne otwe eni emre ni kotoi emre o. Ebi ni fie na papa adwene ho se famre o. Oh, what to be that? No be ni fie. I say fa ni nyina koma ya Bodom na me nko na me didi ye. Enti wo cheche fa ni nyina be da me na mo nko buana. What to be that? Fie wa dia. Me nya ma hwe. Wo. Oh, Davi. Yeah, mle. Oh, Davi. Oh, kwacha. Na mo nkunkun anu. Asura ye ba e mo so a na edimu. Ani ya kwa anu abe kunkun wanu mama me wache. Edu nsa me ya. Ya na me shiro wanu. Labi ya madodo. Mashe. Na hu no nso. Oya, nko mo hu mu de anu hu ya anu abe hu we no mo hu ama. So bibia ni fie o. Ye ni bibia o fie. Papa ye no say, wo didi no woni di ye kra wo no di. Ye ene so ame ya sese ni nyina abre wo no. Wow! Where? When you cook work at Yana ho. God. Ani akwa fabra. Ya ye no mu ana mu ajubi akoma mo che. Oh, Debbie so e. Na me ko me Beddide ama mo abuada. Na bi sa de anya. Yes. Anya mo ntambi le kungwan. Yes. Papa ka see famre o. Yo. Yo, waya. Me dana che. Anya when you cook work at Yana kukuru bra me. Ai. So ani e besile kwan. Waya. Me da mo ache. Nana no mu nhira mo. Nhira won so. Nana no mu amo. Ye kachira wo chicha nana no mu nhira no wai. Enye wo so a. Me dana che. Ye. So aka ye yina nke de kente na ko. Etan de be ko aboya ko fa kokodi abefi. Oh, kuchu aba ri baba. Yo. Kuchu aba baba ai. Ah, ri baba. Okura me ba wo cheche ya. Ye. Eh. Puta montera. Me ko fi wa ko te. Wodi we che babra ya Bodom. Amumu abuada. Chacha wan cha shop ni. Ani ayi. Ehun ayuo. Kuma ko she. Ko che fi yo. Ba budi fi ho che bra. We mu. Oh, Davi. Me ko she wa no mo de na ba. Hey, we need to move that dear. So wow, dear. You do. Wait. I say that ben now be. Abena meko sesing. That ben now be san shoe. Ade you person meko na say the ntia wo bisasa. Wodi. Enya dan a wo be. Tudo me hu dan be ko na me nhye me ho so me nhya se nhye me ho so. Se me bedre e bedu so be ko me mfel. Hey. First time na me ho so a me nim so wo ha no mu se ba ba jeje me so na be cheche me we da meda be so na febu. Tudo me hu. Me nakra nko ba bia bia. O bo abeko. Obeko.
Me na nko baby abiem. Oh, me ni agro, me nko. Ayo ho takra wo ji. Wo ya na so dada. Wo be ko de mami hu wai. Mami hu dada. Oh. No prena me kano. Nyanko. Impo se si kra. Wo do you di? Me si me nyanko Hey. Body. Many. Nana he. Me nam he. Sabanam. One nam sa. Me nam sa kwa. One nam. Wa just wa wo fie ne nam. Eh kisi wa so pa. Boy. Busu wa mani ti fie ho anto kwanko an ne ko. Nyini. Be ma body. Kisi wa. Ye many. Now what is so. What to say? Nana madama. Me ba ya adisen. Encheza. Wedding. Na onu mu ko kan ko boda rusa wa be obeda be so do bi be cha na okọ. Ente ma me mo ama na enu. Cheze eze mo ya to me din me boa. Na so de menu yi ke wo mo. Ehwimu hene. Ese be so. Ese wo fiti anu busa na da be na abahwim. Na wo hwa de. Wedding. We de wa baniti. Midna na mo sa. Nkobi mu. Na wo kwa na menua na ne wura ho na se wo su ase wo sere me hu de wonye si wa ka bi mama wa me ka bi ama menua asema ma no gu so amene na kan no so ma me hu da wo be kona me free samre ya nhye me ho so Obapa on se sebi anoma wantu a obuada sa ena de bia me ka kire ndofo ka kire chance bra me bre nyina no eye ntia me ahia na medi e pesa me siesie da che kama e de ma me hemai enti no me srewa wo so ni na edi nkoma e ama ne ntia se se be ma de me na mekọ ama ye de me di bia ba fie ana me na me siesie fie enti ne se me kwa ya mama ne ha no e de asa me kwa me ba obi ne nenyu ose akọ kakra ye atwa so na bra kona de obekọ na so so asadi bi ho no ma ya na wa ya ansa na wakọ mfoni so ne wanim dia kwa ense oh de nipadua so wana adwuma eye na me kire mu akosisi yi me bo ntino mo nkomo bi ya ka mo mienu amudi ho me nua no so ye de di nkomo pa hweni yo enkani nyina o nti ka papa ne wo no na me ka na bodi bisini nyina ne se wada roma ba wa be chekakara san isa na me nua no ha sa na ba wa be so ya mundi wodo kakra munya de nkrofo ye ni bi ai obaba bisa wono ni wa dance na ndie meboa ndi o ta ko do no yi ni milka na won kantila me na dai na ko ban ma beka mami kra mi misana kisiwa na say wan kasanso de na ekoso abrabom se hwana ne hihye ho ne adibi body bisa mi ne ye adai andawroma ubenyo obi afana ndo me wai bebi fami na mi nua de woda kwa woni ni sifie oba ma bia yi ni tia no apam na no kwa ba ko pam no ye ni na fish adam se senti sama kisi wa ate ho de adin danka me sole am ntife nka menenam body mi blow na munure mo ne no ma na edin ko fani pa ba ne apam no o de mate o de men show bo na nanom na anka sa mre ne mre so ate o boadu benya bi nko ade ahyebo nenimu na chese wo ko we ana wo kai ana ye stress nya se de bia keke na de na nani abre ne ho sei bi de wa odi mo sipisita se wa kisi wa bibi se wa de rese na nka ono ha nya ono mi na se ya nupu onye ntafo ya monimi na bi se ono ade na abeje me se ma bi se onya de sesa wa why bi ni Kichwa. Ayo, oda soda na tete. Be wura do mo me fie nsu agu. Nana ma ye bi. Ja. Ye di sam. Ka. Ai fa na kwa me ni bi ni aba ko di nkomo. Ya ba. Na me ni aba be na anim no ma. Ye cha. I want some money. You can you. I just mess up.
Oba na minua. Ye titi ho di nkoma. Emro de ba be ye minua no ho ade ye te wa ya bo nkoma. Mani age amede abafi maame. Ye we de na mo ya de o. Na na mo seminu ye ni mo nyam ma bi aso me. Wo fa wo ji me furu me chok. Obi aso so. Obi so ni yanku bi aso opa won so ara. Da bi se en mo nyam se na akwama minua no. Me so me sa. Fa wa cham fa kono ha. Wo ka nyina me ni me che obi kura da ba wonu mo anyankofuo ni bi toto ahu a wo che wo pa wo. Wo anu na wa de ho en pente nkwa na wo tie. Imam na woni nji. Wani je cha wo dia. Se woni nji man se yo oba. Dia wa chere. Dia wa chere. Enti na te che wudi ani mu shafuntie. Mebua. Wudi ani mu afuntie. Eni ani mu ana te cha wo na ya fuda wo. Ana o cha so ana ya da no ayi somafo. Afuntie wi ni afuntie. Eni ani mu ade obi a won odi ani mu che ya afuntie. Ita na ya fuda no. Ate eti che cha wo na wo yanko awade enya wo dia. Wow. Mama no ye menyonko ye menua. Wo ye da ye menyonko. Me ba no. Se unua ba. Menua han, menua ti wo ba. Ye ko ahunhehia mu no. Amo abe na amo abe wetu me di abo aye. Ma me di aba yi. De bia menua be mo fa aduane mba fie ha. Mo di teacher bibi kete weche na mo ani aso. Bibi kete weche na mo ani aso mebo a. Mo chade no mo ankonko di wa no mo ati ankonko ye adwuma bodani a yemfa bi medam anu. Mo di omu hunu. Mo hunu. Wunu ayawo dia, podiye. Awade akayawo na chacha ya wawo. Na ko no wa ba bedi akire. Na ko abetito mu. Wona wodi akire na wo chicho aniema mu. Na se be ma no di kan hu na. Na me ba ko hu mi wa. Be ma be na di kan hu na. Awade na wona nka na be ma na wo pa wo. Wona wo fe. Wona no wa ni mu. Be ma ni ko hu mo. O ya ba bo anoto. Ba bo anoto. Na oni awon abe ba no. Ha na no ho fe. Oni echa ha na no ho fe. Oni echa ha na no ho fe. So oni ayi oni abe ma. Say mo ho fe titia. Say mo nyina so toburo mu tomo amobe. I chinchine say ayi. Na mo mble so a ebeduru ye so. Ebia na no mble so a. Na no mble be so da be. Ti se mi kukuru mi hu nkoma be ma na. Kopa bi. Wodi di na kira wo kwaso mo no na wo ya na nka wo tito kwatena tra nkonko ani ana ti aka anya bi. Imame. Me fa me hu nkwache be ma. Nka cha fa ho kwache. Wo chadi ayo ho kuma na ti nkonko ani ana ti wo bi. O ti ubenya bi. Ano nya nkonko ani ase ana kwatena yo nya bi. Wo ko nsuo no hu no. Anya da bi afade ko nsuo. Kwasuo. Da bi ade ba ki bia wo fa kukuo na wo di akonu aba wo ti kwa ni so. O ti ubesi a wo di. Mama wo ha adwen toto. Ma adwen ho. Me kira ni ya no. Wo yanko afa akɔsuo wakonya bi o chado no afa kukuo wakotina kankani na achi akɔnsuma no chichi kwa no to ya wo nya bi o to ye nya bi aye ta o to ye nya bi Ankara see the from me. Who say woo. Hey, mama. That's it. No matter what, mommy, who you? Hey, I don't want to better. I'm trying to check out any income. But you're busy at work. Hey, income bed. Now, Pumbo. Nana Madaro, mammy, who you pa. Now sweet. Oh, Nana Madaro, Miss Moy. Eja, Misso me tumpasa kakra. Me Naja, me who so tear dean. I'm say, eh. Now, dear uncle, dear Naba. Uncle better than I've been doing as and bank one. Pachuador, my first thing. Me did the Kissua. Kissua. But I won't swear. They say me dear. Me calculate no Naja. I be your midi Kufiata. Say a Kufiata, dear Gauge so on, mammy. Kufiata, dear. Only so on, now, how can you cry back? Won't say, Kruma, meaning Shedden Tina cream.
de wo beche no so a nya wo nhye da hu me kuro mu sa Kami hu dade. Mene ma wo fo nyina wo kwaye mu ɛhɔ na edi adwuma ɛyɛ bibia ɛhɔ na me yɛ me kua adwuma yɛ bibia ɛwɔ mu a na ma bɛda me ho kakra ɛwɔ asanse sɛbi yɛse kura ofiri mu de utwu mu tan ɛhɔ na ofiri Unchi de ya de unchi so na enkomo we de mesra ase hawa no wapɛ kwan bi so ana wakoma baabi na de akyɛ me sanse se wan ton yade a onya no atru so se bi wo kan ko ba me hu me kase me ninye wo ho anboa kofiata wani je me ho me hu no ti enye bre santina wo no obi besan na wo de behu no utimi hye wo bi dakope uhu na no hu nipa ne sunu ne ban wo se ro setie se bi sero se tuwi me hu ne se wo ye obi a wo mpɛ ho asɛm wo ye oba warefo nsa tinka konya bi bam sa de a agya me nanka me so Matilda ne daroma we di anya ha me sew se wo firi se wo no bema bia ni ho ana mo hyehye awade bia de a me sew me nka be me de me ni beje pa se nka wo be wa me a Ode. Wahwe. Ya sewu. Ya sewu na. Okay, sa matina. Mama mre kakra. Na me mfa nkwa adwundwun. Adawo ma. Mate. Chese o se kasa no kra no. Wo kasa no kra hye nkran. Mama ni daso. So hu. Na me so no me mpese be koye ohaw. Unse we no. Ni nyina ese eye ntiase se ye nyina bete ho ase so do waka no sa me haw na so me sew fa hye utim asem na me kan no na ma me moaya sabi nka me so minim se na ase asole kwa na me kodi aka adaroma aka ne sa mate de ma me mre kakra mate nti wo de me haw na me toa me pase tu no so mate ya to the mess out show. Bache. Na mo ka on pa. Kisiwa. Wa. Kofiata. Wa.